ba mitimi ko school ho esan ko di chok extra de Okay. Besine ni na omofra ni bi bo odin o. Omo to atan me ta ka say, "Hey, Mr. Mponsa de say onye discipline of our nche o." Na o pe discipline papa. Na the way able to see discipline in mofra no, ye no nam sa yo so ma. Mofra no bebre do akiri. Yes. Mofra no bebre do akiri papa. Any kasem. Headmaster oda suku anu a, you need to ensure discipline. As I say, woma periperi yo ahonidie ekoso ewo suku mu. Enye sa ahonidie ne sa abofra na dwese hyepe na ode ba suku. Dabi ne kasa mu na nyonku fam na desua mu etisen ne ntete etisen ye no ne ahonidie no discipline. You see, na wabomoden Mr. Mponsa bomoden papa. Wabomoden pa. Wabomoden. Daddy, you got why I'm comedy, so you're common way I did. Mammy, miss, my last question about this, sir. Abofre bi yade wo school. Ananse teacher ni bi yade wo school ma e ma obufu ba. Okay, so abre. No kasem ni na bufuo na ewie nkoto so. Okay. Na akola bi da bia me start classes base 6 o'clock na kola no da. Inti mikasa onfa ne papa ane ne maame bra. Okay. Inti ne papa ne bai. Na meka akola no ho asem trend say da bia me class bia me dictation na my mentor speed work. Okay. Ansana yako adwuma bi a yeye no da no. Akola no me ka no wada o papa no bae no e ma mi hu se o de no ko ware ni na ono na oda last nso ono no sorry first obayi fi wadwuma nyina inti mi ka sense onfa no besi o metra mi nchen ana se onfa no ma ni nue bi entra na o de no ko ma ni nia ene akola no o ye medical doctor. Wow. Yeah. Ayana sade no ebi ahomete papa say ye de wakọ ware obi anase woti obi enchen na nipa no ne mba nyina beda wo na wo ko a wo de abofura sese okotene wo ma osua de no yesi yaade ana de be 11 odidi last no other last no sorry first. Wow. Yeah. Ahomete Inti bibia na enye nwa se oda class onantem inti me ma ne papa esesan. So we nyina abofra ne fa mu no master yi hu ni abofra no ne ha no enti o ensure discipline no en abofra no e medical doctor. Yeah. So enti mesure say awofo a enkrofo matemo nchen yen hwe kwan ya yebefa so de treat won ma meka ne sa so we obi de yi a ana wo de yi se ne wo de omba no de we a wo treat omba no treat obi basa se wo ene hwe Nyankopon ahye ne ho enu nyam abofra na koye medical doctor make say kura no bia wo maame no omba no omanya baby pa ensi ye bomodi aka wo say Jankoba TV. Yeah. So na o hwe yen. Enti no sabre ya o hwe yen ya na wa like it. Na o de comment ne so ato ase na ya kenkan no embra esem edi ama o wie nso a na wa forward edi ama o nua bi wadanfo bi na ono nso ahwe dwumadi a ekoso ewo ye Jankoba TV. Afi Facebook, TikTok, Twitter, ana YouTube. Ni na Jankoba TV ubehu yen ewo ehonom enti subscribe yen maybe ese wo follow no nso na wa follow na bibia akotote yepa ede amaye yeda se yebeto ayen komodie ne so afi yambra komotitiri wa ene danti no yaba ye papa yi enche Jankoba asiomu Jankoba. The word Jankoba no anase asimfo Jankoba no
ase akyerɛ sɛn efiri hi na bae yɛ no nso yɛbɛkɔ yɛwura yi nkyɛn ɔpani kɛseɛ na wakɔyɛ ɔpani a ɔwɔ fie na wama yɛ nkyerɛ wo kakra nti dade yɛn nso yɛn nkɔmɔ no so yɛwɔ me afe mpem mmienu mu that is 2000 na me baeɛ no mebɛtee sɛ yɛka asuom gyankɔba but one thing mistake a meyɛ ne sɛ mammisa yɛka gyankɔba ɛdin gyankɔba no ɛyɛ dɛn medase ne yɛteɛ no sɛ asuom a ɛwɔ kɔ abibiri ɛwɔ ɔkyimɛ mu na ɔkyimɛ mu no yɛakyekyɛ mu mmiɛnsa baako yɛ Abuakwa ɛna baako nso ɛyɛ Bosome ɛna baako nso yɛ Kotoku na Abuakwa no yɛhyɛ kyɛbi ase kyɛbi nso wɔakyekyɛ nkuro no mu ahoroɔ nsia na ahoroɔ nsia no a wɔakyekyɛ no ebi ɛyɛ adɔnten a asuom wɔ adɔnten ɛna ebi yɛ benkum bɛgrɔfoɔ ɛna edi soɔ ɛna nifa ɛno nso okumani ɛwɔ hɔ bu nso ɛwɔ hɔ enyinam ɛwɔ nifa ɛna ɛwɔ Chidom Akyɛse ɛne Nsutam ɛne Asiakwa ɛne Dukyi ɔnso ɛwɔ Chidom ase ɛwɔ Sewuro a Wankyi ɛne Tuapiase Kede ɛne Asaman Kɛse ɛnso ɛhyɛ aseɛ na Gyankɔba ne Brɔkɔbrɔ ne mmra ne Gyankɔba n'ani soɔ yɛ Brɔkɔbrɔ yeah wow efiri 1642 ebesi 1717 asuom ɛhyɛ ne ho anuonyam na asuom anuonyam a ɔhyɛ ne ho ma ebi ka Akyem Abuakwa ɔko biara akyemfoɔ Abuakwafoɔ yɛ bɛkorɔ no sɛ asuomfoɔ sɛ yɛdi anim a yɛdi nkunim na asuom kuro no kane ntete no na kuro a ɔno ti so no eguiɛ no ɛna ɔbɔfo Hunter ɔbɔfoɔ bi obi yi ne ho adi a ɔhyɛ atade fitaa ɛkyerɛ ɔbɔfoɔ no ɛna ɔde no kɔɔ nsuo no yɛfrɛ no apɛm ɛna ɔse ɔne mɛtena hɔ ɛna ɔbɔfoɔ no ɔne ehu ne bio ne oyi ne ho adi kyerɛ ɔbɔfoɔ no ɔne ehu ne bio kura wow nti ɔkyerɛ wɔn sɛ ɛnam bi a ɛwɔ nsuo no deɛ ɔne bi nti ɔno nso ka kyerɛ ne nkurɔfoɔ a yɛfiri Mpaha baabi a na ɔne teɛ no ɛbaeɛ no ɛna ɔno nso ɛdii soɔ sɛ mmaa no bi ɛkɔ afikyire a meka afikyire a wote aseɛ yɛ ma ɔne nkɔ nsuo no obi bu ne nsa a ɔnkɔ nsuo no ɛde mmarima na ɛkɔsɛ nsuo na mmaa no ayi suo fie na ɔko bi a ɛbɛba a adɔnten kukurantumi tafo ɛna kuro baako ɛka ho a ɔno yɛ Takyiman ɛna Ɛkuropɔn ɛna Suom ɛna yɛdi adɔntenfoɔ anim groupings no na ɛba sɛ akyemfoɔ yɛnyɛ ntɔkwa bi a Asuom ɛna ɛkɔdi ehuri di kan ɛdi ɛdɔm n'anim wow na ntɔkwa bi a bɛkuo biara nso ɔndi nkunim na ɔndi ose aba ɔkyemɛ na edurubiri bi a nkuro bi a ɛwɔ adɔnten no ɔne se Asuomfoɔ yɛagye ɔne ne onyam dodo nti ɔne mu ɔne ni ɔko anim bio ɛsiane sɛ ɔmo di ɔko n'anim nti no yes wow sɛ ɔne kɔba a yɛdi nkunim nti nkuro kɛseɛ no a ɛwɔ adɔnten no ɔne se ɔne nso ɔne mmɛkwan na Asuom ɛni ɔne anim bio
na okumbi on be ko bia no asumfo anko a na oni adi nkubuo eja so bu re mame ti asem ni ye pa just ni kasem 1642 to 1717 1642 to 1717 okumbi asumfo edi ani mo ni edi okun be bia na asio kro bia na se dom efri hanom akodi okun nanim na ni nyina su firi apemu a otawechi eduru ba bia nipa no timi ma woni dane enua ti ebi oha otimi ma woni dane enam ewo nsuo enti atamfo eto odukura oni timi nkuo